and also are you ready to me nti yaba fidie no so nti munya hoboa na yanko yanim emere no so enwuma di kan se yedo ayeye ka meyi wa yeda yedo ayeye ka meyi wa yeda yedo ayeye ka yesu meyi wa yeda meyi wa yeda yedo ayeye ka grace meyi wa yeda meyi wa yeda you are yada, oh my yada, dear, when you are yada, I'm a you are yada, you are yada. Oh my yada, Diania, I got you. You are yada, you are you are yada. Hey, doesn't think one word. Oh, Yamia, you are yada. You are yada. When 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 you are yada. You are yada. You are yada. Always one more yada. Always one more yada. You are yada. You are yada. You are yada.
never decide. Anyone you want to say, Matwa ye drum amurate. Matwa ye drum menyamio. Why you be afraid of one sample chemo? That's me one come Nasi Daniel da. That's why you How you mean flat and farm on some put it away? It doesn't mean
Edi wei eno de ama osorofo eni asase so ni asase asofo se Yesu Kristo din ne nkotodwe nyina nkoto ema je Nyankopon no nyam timpacho de onam mu bia bowura didi onka amen on Amen. Anyuma disi on se Yesu yebesomo Yesu yebesomo Yesu yebesomo we Tfci-Kodie enti yebedi wachi waya de ye yebesomo adunya mi aya de ye yebesomo amane bi anya bi onu amade oni bi nu anya bi amane anya mi aya de Wamani oni bi anya bi Onyami amani awoso no asili Titibotna Onyami aya de Wamani oni bi anya bi Ni awoso no asiri Mwamani Onyami aya de Onyami aya de aya de yo Mayanzuno
Mayansu, Yawanyamibio, Mayansu, Sanchirani, Mayansu, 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 Amani oni bienya bio. Amani da vichra be fie. Mwanya ya besu mwanya. La chingwa jentia. Oh ya besu. Amen. Amen. Sabre ye bledu say ye beti Onyankopon asem. Ebetu nsafre. Osempakani Philip Impiani nemera nini wa tuba na ene ode osuru Nyankopon asem abrei Bible say mfiase no na asem no ho okay nkan Yohana sempa Onyankopon nam nanum asem so ene bo osuru ene asase nti wusi wuntie nyame asem a now the wa wo pebe ne wo pa na menim ne wo pese wie nti ene asempakani Philip Impiani ene ye beche osuru Nyankopon asem minu awurade asomdwe nka ho na ho te sei Kristo adom ne mpa abonti akoy nyina biego se ne se ele awurade ase sabri amani nyina ya so yiti nyame asem yampa nti nyame asem yampa yada obade asese enenso osade yenkwa eguso fm yebim se ote yenka enye bibia se ubenya enkwaje ama okra sanse wiase nyema ye penyina de ye chefa kese pa ene enkwaje de on sabeka bia eye ekanipa ho enka ho a untimi 19 pu enko no abobla no sika hu se brebidu a ewo awieye num ade a eni awieye no eho asem na esofo afasa ekakasie ade ato no so a dan da nyina wote yenka no enye sika ketoa sofo so onyame enhyira amen na ontra wushim se dan da nyina obetima mi ayedwuma na kudru bia 20 years na bedu sa na jese nipa ekopensinia na yape bia fa yeguso echechero ensem no sade nyame esi yenkan no saa na yekan ana sade wachiro no saa so ana yekan edwa fa process mu bebre ama yegidi se waje yasubo no awie enti adubra esese wudi emra so ti asem ye pa na menye no bom se wo Kristo ni bia onni mra so bia no se onyame kan ma won kan fa wo sha wadwim e fa sha wakomam sansa tamwo ayo obade dia wana masem we soso na ebebu aten sanya mra nsem du a enka baabu ni ho wana mra nsem du na cho baabu nyina eti baabi ababia bia aya mra nsem du eti ohien ana wade konson aso ano se obi ahye anu amfa bia mehyem anu adi bi so anyede amfrim bi se na wacho bia no ayede wachero eti ya wakonya se ya bosua ya di homeda ana se ya ni akonya se ya di homeda ana homeda no so ya di ni sei because of ebinu atikasa bidie so a chekere se homeda ne de edu da ya die na ya di
ba emfa ko ba bia na wada tasem yo aso sani pa no emfa nya mra empo ma na sorefo wanu de edu ho a onko ba bia what you say asa we emu ye asa ko bontin nyina maza no wori titiamiye pa tiamiye na hwe ansam na yede ban na se wutie a obenya asundie ama okra amenu asisi na me so onyame enhiraw nyame enhiraw na bi mu ade bi pa ho pa na ya pon a ye bedi nkomo koso a bo dwumaden mempa ba aseti bi nyame be de ebe kai etia hwe ba bi a Genesis chapter 1 ni hu se nyame de bo no so bo asase na ba kumi Esther chapter 32 verse number 15 kababo Genesis 1 yakwa etifinche ye no adebo me pa cha wose adebo kwa efitiase no wose bitiase no onyankopon bo so ne ase onyankopon me pa cha tiadi na yaka no brother aja usopwo wose nyankopon abo oso ne asase na asase sakasaka ni me pa cha na asase sakasaka ni hu na esum wabunu nani na esum awabunani na nyankopon hum butunso na nyankopon hum abutunso nani na onyankopon ka se na nyankopon te so ka se anya han na eye han na onyankopon hunu han ne se na nyankopon hu se ehan ne ye na onyankopon pai han ne anu pai ehan ani esum na nyankopon fra han ne se anu fra han ne se awia na esum ne die na esum ne die ofra na najo na ade san na ade san ade chen edi kan no ada edikan ese nyankopon na bo no so ya den ebo na sase ese o mra o hyema nipa ese se edi so me kokra wutimpo emra ho asori a wukompo ya hyemra ediamam what I say o sopo agira property so hyemra eni babu ama saman wa ni so a wa mu sopo he ba bia man sha sepie asa to ne kasa Exodus 32 yes verse number 15 maybe 34 best one kwa na Mose da ne ho sane ba pacho me kasa me hyase a ebewa konsem awa abia nyakopon bo ni pa wie a edi pampa na anya hye a kaya iran ani o chan ho asuma ya na Mose ama de ko mizim akwaje ne nko ase o meso no na bro ba di o meso na emari nyama enie ko ba kasa ba Mose da ne ho sane firi bi no so etu adan sa people no so na adanse apono mi na adanse that is the evidence ade a kire se winti so a na wusum nyame adanse mi akuta nsam ko na aboapono wa twere na afanfa ekura no eje aboapono wa twere pa no pa kwa na wa twere so ha ne ha ade wa twere so ha ne ha na apono ne nyankopon adwuma na wase apono ana twere nyankopon sa no twere na twere no so nyankopon atwere wa nyankopon sa no twere a wa kru kire gu no pa cho wa do no se pem ekru chi sa the 10 commandments no nye area no twere nye Jeremia no twere enye Kristo no twere wa nyankopon na ka so ana de ne nsa we ada ne pen eye ne dade pen a twere sa mara we ya den adigu ho ana emran sem duo eba wo baabru mu ntwere nyina ababu kasa kwa me pa cho verse 17 no Joshua te so man bo se Joshua te so man se Mose kwan o mai ana Joshua o man na de o mamane ana o mu ye jeje kwan ana o ka kire Mose se ana o ka kire Mose se o jeje won sraba no wa ko jeje awon sraba nu ana o se nyankunim de hu se bojeje na nyankugu hu ntiamu jeje na emom ejom so je me tese o mo ni aje me ko wo mo ntonyom ba wada sani aye nyame bia si ho a mo dia ni tie etonyom anya sem ketwa na eba se Mose eba sraba no eba se Mose eba sraba no na onu na ntwie ba ne asam no hu sa ampa na sem duru sa ya koton so je be ahoni ada Israel po nyantem na nti o ma ya ahoni bia o mo so enti ebu ahu ye se pakwa ni bufui kwa otuna pro won nsem bu ba amna sem duru agu he ama ne bo wo pepo na ama ne bo ba o pa ne so na ofa na ntwie ba wo yo no wo de fa si o na sem duru na ide ayira abobo wo de bufu ide ase no 34 verse 1 Bible kasa ma 34 verse number 1 yebi Esther chapter 20 ko oye abopono no ma pa cho ahanyame ko sina odonipa epese ni padini mras na ye som no ani dia de manyame se ye bedini mras eti Mose ekotwa 40 days dry wa be sen wo se ba akokọ akokotwa another 40 days dry wo ka mu onya se 10 days dry poda na wo ti asorisie akonche 6-12 kwa wunya bi da wo dia se wo je jinko posika se me kwatwa no akwahya wo mpranche
wo gyina wo sɛ mmara yɛ dɛ atwam obi de ne yɛfo atoɔ ayɛ akwankyerɛ sɛ 80 days wote asɛ aduane bi anyɛ dɛn ankana no ansa Nyankopɔn tumi ayɛ dɛ ɛtim aba ne nkyɛn ama ne nsa ka saa mmara wei ama nipa bi de so anya asomdue Bible nkasa hɔ na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ ɛti Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ sene abopono wode yɛ sɛ kane ɛhame saa kyerɛ mo sɛ kane deɛ kɔ na mentwerɛ kane apono a nda wo hia mentwerɛ kane nkyerɛ na wohyeɛ awɔ so kɔ na sisi wo sia no sɛ wo tia no pa na frobra sene na frobra si na wopɛ so anɔpa na gyina hɔ twɛn me na gyina hɔ twɛn popɔ no tifi ɛmma obiara nka ho ɛmo obiara nka mfoma na ɛmma ohunu obiara nso bepɔ no ama mehu obiara a ɔpɛ no so ɛda no na ɛmma enyan ɛma ana nantwie ma adi siam so na ɔsena abopono ana ɔse aboapo bi sɛ kane deɛ na no Mose tua him ana Mose asɔ matutu afokɔ ɔse na apɔ no so sɛdeɛ Awurade sɛde Awurade kyerɛ no na ɔfa abopono mi ana ɔfa aboapo bi nsa kura ne nsam na Awurade na mununkum na san Onyankopɔn na mununkum mu kɔ esan ho Onyankopɔn wɔsi fam kababere na ɔne no bɛgyina hɔ Onyankopɔn fi mununkum sane ba fam because of 10 commanders nti hɔra na nyame si fam da ba ɔhu sɛ Mose ade nsɛm bi di agorɔ nti sɛ wanda biribi ankyerɛ Mose a ɔbɛsa akɔto the same thing wɔsa de bufuo bɛyɛ dɛ ade bɛhweɔ ɛti amna sɛm do nti Onyankopɔn pra kɔnnwa kɛse a wɔte so na wɔnsi fam da wote asɛ amɛdan ofimu nkum yɛ dɛn ɛbɛsi asase bɛsɛ so ade Mose ɛbɛgyina hɔ na wɔbɛgyina kaka kyerɛ sɛ Mose ɛyɛ koa wɔyɛ dehyeɛ asɛm ka kakra wo kanti hwɛ Masa hwɛ gyina Mose anim wohu da emu kura ɔbɛyera wohu Nyankopɔn da emu a wobɛyera ba pese ka wɔnie ana wɔnie Bible nto asokɔ na Awurade bɛtwam n'anim Onyankopɔn bɛtwam wɔ n'anim na ɔpae sɛ ana Mose hyɛ aseɛ pae sɛ Awurade Onyankopɔn obrofo no ɔdɔmfo mɔbrɔfoɔ no wɔdomfoɔ deɛ n'abɔdwe deɛ ɛkyɛre n'abɔdwe kyɛre na n'adɔe ne na n'adɔe no kura dɔɔso pii deɛ ɔkora dɔe deɛ ɔkura dɔe yɛma mpɛmpɛm na ɔde amumuyɛ ne na ɔde amumuyɛ ne mmarato nyina afire na bem na ɔma ɔbɔdefo na bem na ɔbɔnefoɔ anie otie gya ne wɔn mu yɛ wɔbɛtie gyam yɛ sika ɛfa mma ne mma so apa ma so kosi awɔntoatoasoɔ so miɛnsa ne nan yɛnsa ne na ɔtame Mose yɛ ntam koto na Mose ayɛ ntam sɔre kɔsɔre Nyankopɔn ɔka sɛ ana ɔka sɛ Awurade Awurade sɛ manyɛ w'anim adom a sɛ menya w'anim atom a mesrɛ ma Awurade ntena yɛ ma wo ba Kristo antena me mu na ɔne yɛn nkɔ na wɔne yɛ nkɔ ɛfiri sɛ ɛfisɛ ɔyɛ ɔma yɛ wɔn wɔyɛ wɔma yɛ wɔkorae dɛn Asene. wɔkorae dɛn Asene. asɛn sɛ Nyankopɔn mana ayɛ dɛn ɛtwam wɔda bɛduru bɔkɔɔ wɔbɛhyɛ mmara no ɛde ama nipa a yɛpɛ ha bia kɔ Exodus chapter 20 emu nsɛm nie Exodus 20 Yakob. Departure verse number 1 Bible sɛ Mmara nsɛm du na tifi asɛm wɔasɛtie mmara nsɛm du the 10 commanders Fabita chapter 2 verse 7 na bia tu akyire kɔ Bible kasa kɔ na Onyankopɔn ka nsɛm nyinaa sɛ Onyankopɔn ka nsɛm bra ehu ɛdeɛ bi na wopɛtie deɛ wɔbɔ wɔn sɛ wogye Bible di sɛ nyame nsa no ntwɛ no ɔtwerɛ deɛ a sɔpo ano yɛ bɛ na bɛyie wɔse Nyankopɔn ka nsɛm nyinaa sɛ mene Awurade Onyankopɔn sɛ wone obi kasa ɔde nsa sene bu sɛ a ɔwɔ so control Yes. wɔne wɔ wiase nyina control wɔka se yɛna yɛbɛda wɔka so wɔsɛ wiase si a wɔbɛsɛɛ no ɛne wɔka kyerɛ nipa sɛ hwɛ ne ye sɛ wobɛsome a mene Awurade Onyankopɔn kɔ mena meyiwo Misraim asase so mɛta nkɔfie mu no ɛtu ɔka Misraim asase so a na sɔfoɔ no ayera no na ɔbɛyɛ sɛ ɛyɛ Israelfoɔ na ɔka mu gyɛ bɛ nkɔfie mu ɛgye ntina ɔkɔyi wɔ mo kɔno ɔmɔ ho yɛhiam ɛdu ɔbɛkɔ akɔ wie bɔne ɛti sɛ wowe nsa a wowɔ Misraim wobɔ dwaman a wowɔ Misraim wohyɛ w'ani akyi wowɔ Misraim wohyɛ nnwama ntadeɛ wowɔ Misraim yɛanyɛ ho adeɛ wowɔ Misraim wotu nyinsɛ mu wowɔ Misraim ɛti sɛ mmara nsɛm no kyɛw na wogya wei a na ayi wɔ ayɛ dɛn afiri Misraim tie nkyerɛkyerɛ papa nkɔfie mu no tie wɔne gyina nkyerɛkyerɛ nasa ɛyɛ sɔfoɔ twitwi no mu akɔnwam wɔ tina se menkɔ baabi a bɔdeɛ nka wo daa Amen. wɔyɛ mu nketewa pɛ na kɛseɛ ndi akyerɛ ba ɛka baa boneɛ nkɔkɔ nyɛ nyame foforɔ nka me ho tio ane wama wada kyɛ sɛ wobɛsom no a ɛnyɛ nyamfoɔ bi anyɛ dɛ ɛnka ho na kyɛ sɛ ɛwura sɔre sie a ne kɔ ase ɛhu adeɛ bi a nipa de ne nsa yɛ ɛhyɛ nyame bible wura sɔre sie bi ne ayɛ statue yɛ de asisi hɔ a yɛ koto sɔre no wɔte asɛ ɛne wɔwɔ no sɛ sɛ wopɛ ha biakɔ a wɔsɔfoɔ bi a wɔyɛ nyamfofoɔ bi a ka ho biara ɛyɛ dada a wodi akyiri a ɔbɛsɛw bible nkasa kɔ nyɛ ohoni biara ɛgya hɔni biara na adeɛ wɔ wiem ɔsoro adeɛ bi a ɔwia mu na ɔso deɛ wɔ asase so wɔ fam adeɛ bi wɔ asase wɔ na fam adeɛ wɔ nsuo mu asase ase adeɛ bi wɔ nsuo mu asase Nsa so biara mfa. nsa so biara mfa ɛnkoto wɔ na ɛnso mɔ na me Awurade Na me Awurade. yɛ Awurade Onyankopɔn a meyɛ Awurade Nyankopɔn a ɛyɛ Onyankopɔn ne meyɛ nkumfoɔ Nyankopɔn ne na nkumfoɔ metua agya no ma mu yɔ so meba ka bɛtua dɛm yɛ sika fa mma so ɛpa ma so ɛde kɔsi a wɔn nso atoasoɔ so wɔn ntoatoasoɔ so mmiɛnsa ne nan wɔ tam mmiɛnsa so na ɔtam so na meyɛ mpempem a wɔdɔ me mehyɛ mpɛmpɛm a ɔdɔ me wodi me mmara nsɛm na so wodi adɔyɛ me mmara nsɛm so Adɔyɛ. ana mayɛ ne deɛ bɛyɛ Adɔyɛ. adɔyɛ aba adɔyɛ bi na wayɛ me na metoa sɛsi a
no police no soldier bia nga bebe atwa police go am atwa so na wudwan ado ekese ni ebi no number ni outim fada boni ni pa de atimuti obitimi we sasa no okogwo ba na me ado enu amena jansa no wo benya mfie eti e de aka ni mfie o ado ekese ni bi ne etu wose wo pia wo bedi me mena nsem so ana me de me na do ana sofo se o ma woni so na kopa do enu wo he ti enyakopa asem o entia wo sofo na asofo bebele be kwabo sam gem ti bible say anti na kwa asere wo jakopa asem kasa chiro say wo pro bedi me homedan obede obede do bible kasa ko mawradu nyankopon din kwa ti se wo ba ya do ya hye anu abo nyakopon din kwa de ma de oboni din kwa no fa no to to oboni din kwa o man fa to tro to da ka homeda na ye no kron nyina enie nsem a wo ka nyina wa anka bibia o ase kai homeda ade a Nyankopon se kai wo bon sam se wo boa men kai no so for so ko ayere tan no bit information town pantini bi no no kan se hu bi akire nipa ye ma Israel fon brother na de wo de ma wo ade wo de ma wo me ba chiro ma chiro kwan a wo de wura mu o se wa wura samra wo mu a usum nyame a eyeye wo ja se nyame som no udi akire a ye ni Israel eni ye ni wo because wo tim na so a wo ni Israel po nyina ape wo be huhum de be Israel aba ban kasa ko verse number 9 no nan se na ye adwuma adesia that is what that ele ye adwuma na ye wa de agina na wo hia je wa de agina na eda to sonson na eda ba ko bia wa hia eto sonson aye homeda ma awurade Nyankopon homeda ama awurade Nyankopon enya adwuma biara wada anya dwuma biara wono babani wo baba wakoa wafuna ana omwa ana wo wo fi apum nyina abeso fi apum nyina na nanse na awurade de yo so ni asase awurade yo so ni asase apun de wo mu nyina ahomeda to sonson no eno tina na awurade Yesu to shira ahomeda na wo ye no kron di waja no wonani na wona awade asase awurade Nyankopon de ma wo no so eni awu emna ni eni awu sa awade adena wo preach a wo ka eni awu nya na pie wa han aza wona abonsam adada wo what the Israel for there eni awu what the Israel Paso sopo sara hangana hadia ana dia awudia na ekoso ya twa biti da ha monsa chia ukohunu wa mrasem du no ukohunu wa he koso memenda no bonsam wa ye am ye tade oye business eko sa memenda no mo top up yes nti akra ne ko pesi kan famerem no mo nyira ye kan no so na opa obedi achi na me wi aka tso se nyame so de dani dia agwa kum go be de obekum eti mfanse mi nya de eni agro kasaba abko ensa wade mokro no new yonko adansi ku eti dwa ku adansi ku ma wani miro yonko fi amori mu yakusie wani miro yonko yere anana ko anana funa anana nantwie anana afunu mu anana bibere yo yonko dia yo yonko dia bia ene wo hye we edime nipa ye preach we nyina de ka ba ni nyina wankase yenkai homedam na o se yenkai enti ebechi obusa no se yenkai ye de kwasori ana yenya ne den edi akira ye de eba Sabbath 29 to so nkan Bible ni kasa Peter 2 verses number 9 Yakubu 2:10 ko Christopher Paya no kure Israel but odi ko na Exodus chapter 20 John ko 18 ko Yakubu Christopher Paya no kure Israel Exodus chapter 20:18 Christopher Paya no kure Israel na modie wasamodie mo ye abusia wayi mo sha abusia wayi mo wahina sofu kuro oman konkro oman awafo omaya ebra bia twam na ofi tegale abusiam yes what you say agya na abusiam ba eprobudia wo famo abaya ne dia kwa someone ka de ofre mo efi wo famo kai de ofre ba esuma eya han ehane dia be emran nsem duro yes ebra bia twam onyankopon ne kasa emran nsem duro efia numre no agina so kasa kire Israel pon wo kasa enie 18 Exodus 20:18 Exodus 20 verse number 18 verse number 22 Bible kasa amani suro etifia sam etu akenkaya no mani suro baza woni hohe tasam yo abra sabdu no abra bia twam na Yakopon na ne kasa yes na edu fia numre a enyu no jua ni awura homedan tin yesi ekohia homeda kwan yes ya na homedan ye dada no obisa city mu a sa na edi no kwasem efia numre no ye de kwasori ni akohia homeda kwan e ya sha ase won kurase no what you say eti edi homeda no bia homeda anumre ni akoja no kwan etu koja pani kwan a omeska na jiri force yen kohia ni akoja no kwan go bele no omeska oba de nkai da oba de nkai da aba kasa wo na oman no nyina hu na prana oba de jira hu aprana ani anyina ma ya papa anyina onto kasa na oman no nyina hu aprana
ani anyina mo ahyase a papa ana totorobento de ani totorobento ana pa efiri wisie no ani popo bi siwa na etu wisie se ya na ɔman no nyinaa hu no yɛ etu ɔman no nyinaa hu sa na ho popoi mo ahase popo na se ɔkɔgyina akyirikyiri asa ɔho popo wisie epa apranda ɛyɛ de ɛpa eja ɛtese se papa ne yɛ de ɛbɛkasa wɔte ase a na ɔkɔgyina akyirikyiri eti abosa no man nya dwa kɔ kyirikyiri kɔ ana ɔka kyerɛ Moses sɛ ɔka kyerɛ Moses na ɔne yɛn kasa eti ɔman ne ka kyerɛ sɛ Moses ona wo Benyame a unwo eti Benyame ne kɔtie na ne yɛn kasa na yɛbɛtie na mmɔ Nyankopɔn ne yɛn kasa amba Nyankopɔn ne yɛn kasa na yɛnwu ana Moses ka kyerɛ ɔman sɛ munsuro no Nyankopɔn bɛsɔm ahwɛ Nyankopɔn bɛsɔm ahwɛ na ne hu atena mo ni so ɛbɔsa ne hu sura yɛ atena mo na ma anyɛ bɔne na ɛbɔsa mo ane dɛ mo anyɛ bɔne ɔza ehu to yi ho di kyerɛ mo sɛ ade o mpɛ wo ya obɛ dɛ obɛkum etu wo no physical de a ɛbɛ de pa sɛ okwakoyɛ bɔne yɛsɛ wo so kwasɛre wa check ne kɔso wa wo de check ne kɔso sɛ nyam bɛ ya ɔdɛ wo kwasɛre akoyɛ bɔne akohyia nkwanhyia wo wo de ase etu wo yi ne ho di akyerɛ eti bi asɛm ne ba nyame asɛm na ɛyi ho di ayɛ dɛ akyerɛ eti sɛ wo gyina pɛpɛpɛ nti sɛ wo bu nyame a fare sɛ nyame na aba wo nkyɛn wa dɛ wo de na asɛm ɛkyerɛ wo ne pɔ ne sɛ wo yi ne ho di ayɛ dɛ akyerɛ no ma ne ho sura ayɛ dɛ abɛtena mu wa ko miamia ma wa ko soso mɛm wo de ase wa nyenye nkɔfoɔ no ba ankɔhwe ase ade wo kyerɛ sɛ ɔba ne to so aba mpaabo difo a wa pɔmpa aba wo sa ɔba gɛdɛgɛdɛgɛdɛ hɛ wo kyerɛ na de ewemba eden ya ebedu ho oba de nka eda baba kasa ko verse number 21 no man ni gina akyirikyiri eti abasa no man ni gina chichi na Moses twipire so kabia achepi aya yanko afi okwa jema na eda efinisem yanko Deuteronomy chapter 5 verse number 22 baba kasa ko Moses jemra ne firi nyanko firi Yakob chapter 2:10 ti Moses ekwa jema efiri nyanko se o monye de engu enti o jema na eda efi Yakobon sem yanko 25 ko verses number 24 yakwa na afei wasape adentina yenwo efisa Yakobon kasa na eja kese efi so ebehye ebeyiro kasa keke kasa hi na jadi eche se boom hi boom no na jeba yes na obehye unso papa we aja ati asarusie atu sengare banam ewo nyame basa kono onu wa oboboa adwamentina nani wo so se epono oboboa wo firi ha na wokɔ Nyankopɔn yinsi na twetwe de nipa wugo no na betwa kanya sa top wo ya ka topic amede ba ne se munsi bo nsam kwan wo bedwane ayede afimu nkyɛn na mo nsi ni kwa nyame bekum that's a big topic yes a big topic fantastic topic what you say nyama ebehwia gu a fantastic what you say na ebeye ni panwanwa bedi ni pansem what you say and chamasa bibia pie ha what kachu ne so mfanto heavy na pure ha no nia go okra oba de nka da amen se be hwie gu ante se millions of dollars fantastic oba de nka da amen ha no we ku so wo ya dwuma bu ho we ku santase aha me kan so twetwa bi no de bi hjem sa aha wo ya dwuma ma ncha na wonje ma chia babu nka sa kwa se yeti Awurade Nyankopɔn ne bio wo se tie yeti Nyankopɔn ne bio wa ye be wu na honam nyina mu wan wo se ani wo hwie no wo kire ni papa sa so sa wanda bo jina mu ni papa na wati Nyankopɔn ti asefo ni se akasa firi wo cham se yen na wanya nkwa bi sinta wote Nyankopɔn ni ba mira hwe ba isa fo ti nyama ma de do wo amu ababa nkasa ba wona twipiri ho na ti Awurade Nyankopɔn wona twipiri ho na ti de Nyankopɔn bɛka kyerɛ wo nyina na bɛka yɛn de Awurade Nyankopɔn bɛka na wo kwa de ne bɛka kyerɛ na bɛka kyerɛ na yɛbetie ni ayɛ ne saa kwa na mo kasa kyerɛ me no na Nyankopɔn ka kyerɛ Mose odifo kɛse no oni ho babate wase mo kasa kyerɛ no Awurade te mo nsɛm wo Nyankopɔn so te mo nsɛm na Awurade ka kyerɛ me sɛ ada Awurade ka kyerɛ mo sɛ te o man nsɛm mate o man nsɛm o ka kyerɛ wo nyina ya waka nyina waka ne yie oh sanka obenya akoma ɛtise sanka obenya akoma ɛtise na nyame bɛgi nipa because of 10 commanders because one say nipa so aiten amamra enya ba ko mra ba ko pɛ enu se de nyame akoma so pa ka homeda ayɛ de ɛyɛ no konkron yesie homeda mesidue yesie homeda mesidue hwɛ wo homeda ko awo mark ne na ko homeda
nya better sao nyame ahyehyɛ mo anwu saa dan da empa finya de enka saa dan wabatwentwa wase saa na do na o men omzo obewu twa ye di hu dan ye obewu ampa esum ba ya no atwe no pow okọ close moment da close die. Yes. A simple thing. If you are close to me, if you are close that, no one, you are top of me. I'm going to shut and put under the anchor sadan. And then you dakasia at my 2 point coupon. Above 1 pump of busset our slow. It's yes, you could do her. No city somewhere up a job about the yaman. Wash my dear, the action. Not be smart just so. Oh, then somebody chagusa. You can't say a coach more. A year uncle beam. Kumasi district no. City Samuel Quantua a boy be ma. Satamania Ledger. Who goes here? I did be said, was it Siabo Treasure? No, Siabo Treasure, no, Siabo Treasure, no. That's a yet him. Who goes here? I did be said, now Rasta for any just Rasta for you for Prince of Fosia, Koya no Biaka, you pay the Cardinal Copon. I was waiting the Diaka, the master. Wadian Kaida, we are going to Naka. Wadian Kaida, Usumia, not your flu, what your book of one day. What's that? I'm a torture. About Casaba. Oh, what? Sankabina committee. My patch was a Cabina committee. Say, now they're swimming the Nabushia. What you're swimming? That's the one you managed to Unsho. What I said? What you're swimming? No more to me, some swat. And then you know, and then you know, I see one no I can't ever see one of my dear bear a year. Yakubu 210 pound for Yaniso. Yakubu 2 verse number 10. Maybe chapter 4. Emrana Shisho City. Abba. Yakubu Kasano. Muna Ben Walker. Muna Sem to the 10 commanders. Yakubu upon for was sing Yakupomra. And Shisho City. And was opposite. One your city and Mamra. And I saw about Swire day at this process. It's a sorry I work with and yen one day. So I call it 10 years. 10 years. Yamu Konya saying bastard and your one day. Who are Oquain? Who are Oquain? Walk down play check or sell Oquain. Come right there a chump and yet 2 years in your smile there a boom. And also Kutabab or Cossary or Pan Wide day. Wapon, Wada, work at your bone in your coupons. Baba Casaba. Na de obedi mrani nyina so waseti o je obedi mran sabri nyina so na beto ba ko no na wo hia masa apamopo na kasa no je obedi mran sabri nyina so na beto ba ko no na wo hia obeto ba ko no wodi ni nyina ho fa ko ba na wato a wodi ni nyina ho fa aba eya du ka ho meda na ye no konkon eto se enlan nyame na dia simple nyame dia na ye ato atwen e na nipa de e di yadwuma once I come nyame dia to atwen it was so obi obedi na sabi nyina ko na obeto ba ko no na wadi ni nyina ho afasa wan kwase kwankeye wadi ni nyina ho fo ko efisa de o ka se na ka se ense awade no o kan so se o se ka se eniu na se won se awade na se me watu ba man sa awade na wodi ewu na se me di ewu na waye mra no to fo se man sa awade na ma ni hu me da no a ma to mra se me di we na ma ni we ya eye ma akoma aku edu wodi nyina akorofa Hebrew chapter 4 o ka se na atre chapter 4 na matre John chapter 5 that's number 45 you hear Moses in some of the canwa Moses of yes Christ follow no and our pono Bible kasa no you hear kasa ko verse number 45 ko ba se ko Moses ho chini die teacher and then the edge no and the man Moses and the man Israel for na wunyame wonu nyame ni wo emi to me ya bi na he so be hu mo ba hu na se to ka Hebrew chapter 2 na was e bia me hu mo bo o ka Hebrew no se mo be ya be na obo break so tu ba mu nyina o he wani mu ya ye me hu mo san ko back na e bia na me hu mo bo to ka Hebrew chapter 4:17 no a kira se atamuo no e be sha srep ni fie nya bete sa o wona maso e de bebu atan ba wo pe Hebrew akọ wo se mra e de e twam na mra ban na do ko he ba bon kasa kwa o se mo su se me de mu betwa wasetie yes na kasa no mo kasa me de mu betwa eja no anim awa eja no na de ode mo betwere no na obi a ode mu twan owo ho one mo sa ode mo ani to no so no na se mo gi mo se di a yes na kasa se mo gi mo se di a aka mo bagimadi na ho nsam no na ono no twere ye ebise Yakobon na mo se so atwere me ho nsam se mo nyi na twere sam no ni a ti se obi a opa me ncha ba no se mo agi mo se ansam na ni a ebe ye den kra na mo bagi nsam adi ana me di mi Kristo me nsam wadi Hebrew chapter 4 yango enti mama yinzuro wasetie
say ya jimra no so e ma ya nsuo ko na enam se wajan ne humi mu Adam se wajan humi akwa humi mu boshenti mu biara anya se wakan say ya de humi da ya jimra so a me ka se enko heaven da ko na waka sempa no so a kire yen se wona abra bia twam kodika ba be ka sempa no kire nipa bi se ya na so wanya asem o tie no so ansem a ya kan obetie so wani mra so nti onya so mfa so ka episa eni gidi eni afra eni gidi anya dey eni afra onso gidi enyi him onso wa kire ma gidi enyina na wo se nyame asem na dey e ba na mra pam ya beto so a be hada Kristo de kwa asori Paul de kwa asori Peter de kwa asori what you say wo wu se de nyame cho no wa dey wa kire ba ba kasa kwa wona wo tie enu mu edi ba tie enu na ye na ya tie die e kwa hu wa se tie ye gidi po a ya tie die ye konya kopo ehumi no se de o ka se ka entam mabufu waka ntam de ntia wintimi ni homeda no a wo kontokwa no homeda no obi si oni a ye nko kontokwa dabi ko nyame na Allah kuni pan bebiri adwen pam so preach atwa Ghana ho nyina hia wan pam me da na anya dwuma nyame so obokun okun so a onya ne dia what you say enti wo sase kwa makasa kwa me kan entam mabufu mu waka ntam mabufu mu sa on shine me humi wase di pabu ha on share the humi nanzo ofiri wiase ase hye awie enwa wase di o ni pabu ha waka ntam wo from say o mo ni homeda no bi da kwa na ba je waka eda to so no wase babu so waka da to so no wase say onyankopon homeda to so onyankopon homeda to so afiri ne nyuma nyina afiri nyuma o ye nyina na ahanom no ahanso eka bio say asaka bio say on shine me humi on shine humi yes o mamu shine humi to verse number 6 yakwa onyankopon bo hye eso sine ken na asase so wase tie nyakopon bo hye nsem asete ken na asase ko enti sa akasa bi no bekom akasa bi beje nsem na wawura mu na asode nti nanso asode nti wona woka wona asempa no kane no ka asempa bi chie nipa no kane ankomu nti o se da eba bio o sa hye da bi ba biam enam David so ka se ene e kire sa abra chesa o ka se de ya bodin da dan se ene samuti ne ni a samuti se nyakopon ni kasa mo mpirimakoma na se Joshua ama wona homia eti Mose etoya Joshua de o man ko o ma sa di homeda anka akiri wa moda foforo di anam se wo di homeda nti wa moda foforo bia di biem ene na homeda de aye na homeda di akama man onyankopon man Ghana e hwan man Ghana hwan man ana homeda di aye de akama de be onyankopon man Ghana wo kire homeda di aye de eti aka Isaiah 58 verse number 13 Isaiah 56 verse 1 ababa kasa ya wi anisa eti pese me kiraw amahu se nyame wo mra papa wan pa nyame mra anya dwuma uhu nyane mo nyame so akese da baba bakasa ko Isaiah 58 verse number 13 homedadie paso nhira wasetio homedadie epaso enhira eda makomako enson eda be no ka se wudi obehira asem ne kan be yi wuda nyankopon na cho no baabure ekuta nyina se wudi a obehira baba kasa ko so sanka wona homeda o kasa sanka wona that is so nko baabia ko nyame a trust duru nko baabia etu sanka homeda ko na meda kronkron no nya de wa wo pe to nyakopon da ko anya de wa kasa pe na from homeda no se ani die na pe nyakopon da sa ni die ene awrade da kronkron se eda ese ani die kronkron se eda ese ni die na wudi no ni o jakopon da kronkron se eda ese ni die na se wudi ni na wanfa wa wankasa wo kan so na wudi ne na wudi so wanfa wa kan so na wanya de wa wo pe na wanya de wo pa na wanke kansem na wanfa wa kansem na woni ba ji awrade na woni ba ji awrade ho na mama fa asase so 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 na mama fa asase so mra na mama wadi waja Jacob ajapade no Jacob ajapade efrise awrade ano na aka Onyankopon ano na aka 56 ngasa kwa Isaiah 56 yakwa verse number 1 yakwa enkwaje na ben papacho ani o enkwaje na ede abai tio we am do mtam na mo temie pa enkwaje na ede abai boda nya izo na abai se ya beda ni Euroma kobi ko have na kan wasen emrepam e be cho sele ositie ekuta gate nkoma akoma ko 12 yes up to date ye mie baba akopa ani ye bie man ko ani ye luade Kristo ofu na ba na sako ena komu nyina obi ankoduru ho Abraham ni obi ankoduru ho wa to gate mi say bam ena koni da wo say yam da wo say yam ani ye hwe nipa wa kokoduru a ye be di mna so akotena sa ekuru no what I say etu sim na nya dwuma ukoduru ko ababu mna so what I say cause am fancy to ba ye dia tete de mna ye de awo ho eche koduru ho a ni a chiro say don't win it here what's the bet maga don't win it here that is and you can say oyogu ha also here there utwam yes ba oni mraso nti obeyi ehu ba no na ogina heaven
Peter say ai Masa e ba sa do aba now we huna na se wa to mara cause wa ni mara so ya fante top ya dem not te wa wudi mara so ma mara wie pay and na mara so die na bo kira wie pay wo ko se enkamfo krom ha ensonto ba yes dim na hwekuro no hwekuro no di kora na ede ebu o man wo te obadwaman ye beku wo ba ko ni betwa nsa enti kora na ede default wa ede akoso ya hwe Ghana yakopom na ede twamuti hwabrabo ba mo kasa ko Isaiah 56 verse number 1 Bible say Ewurade sie ni Sabbath sie ni munni atamuoso na munya de tene na munya ade etene na me nkwaje ya ba enkwaje na yaba na obeyi me tene ni na oba beyi ne tene adi inshane da sani oye inshane odasani a oye we ni onipa ba okura mu ani onipa ba oji ni okura mu di ode homeda di ode Yakobo homeda na onwu hu na onwu hu fi no na ohwe ne nsa na ohwe ne nsa na anya boni bi na anya boni bi no yes kwa wala ko na onanani a ode ne ho be bata wasi yale amamemfu a yaje homeda dia ye de bata Ewurade no wana nkase amye kase fo na Ewurade betumi tu betu afi ni memko na ma yitotoni so nkase ama ye fu a enwo bada so nkase hwe medie me yedue wuye na se Ewurade ka che yito se Ewurade ka che ye fu a enwo bada die wona odi me homeda wose wa anwo bada obakọ heaven abekọ wa ni mra so na nko na wa anwo ba na se odi me homeda kwa wona odi me homeda obi odi me homeda no ye ade esome na wa ye ade a esome na ni okura mapam na okura de be ma pam Yes. obi odi me homeda na wa ye ade a esome ni na okuta de be ma pam na homeda no ye di ni se na ye nkrusu Leviticus chapter 23 ye ba na beto aso Leviticus chapter 23 Leviticus chapter 23 verse 1 homeda ni ye di ni se na me lande de odi ni homeda no na wa ye ade a esome ni ye di tena fie ani ele koto anyama Yakopon ankasa Bible kasa kwa Leviticus 23 Huh? verse number 1 Ewurade afahye no eniye otumfu Yakopon afahye kwa na Ewurade kasa kire Moses o Yakopon kasa kire Moses say kasa kire Israelfo na wo so fu gina obi kasa kire Kristofo na ka kire won se na ka kire say Ewurade afahye hodo a o mompai se Yakopon pasha hodo a mompai enye nhia kronkron anya enhia kronkron afahye na no nie na pasha na nie verse number 3 no homeda wo se homeda na nse na wonyo adwuma and then see pa adwuma na da to sonson no ada to so aye home mu homeda aja home homeda won nhia kronkron santa na mu hia de be nhia kronkron mo nyo adwuma bia mo nya adwuma bia aye Ewurade homeda aye Ewurade homeda mo tena bia nyina mo tena bia nyina mo hia kronkron wo fie ahoya kronkron wo no yire da ahonya kronkron watena wo dem awu memu nhia ahoya kronkron nti wase mo hia kronkron na say mi bitimi fie wo so tu fie beda hia this is hia wo hia dem na ye kronkron te Yakopon se ye hia dem homeda ne ye kosom de be kronkron nti da be ban patu no Yesu mudi so ana omu ani so ti ye ba eno se apamfo no kwa na ede ebe sane aye de atoa so ntele de me setam no ye wuam kakra ba mane ha omo de bi retam no mam ti ya fa kakra that is okay nti no ya da oba de aseso nko so a enhye den na nipa no so a okutakuta yemu na da da nyina tena self di kasie so am wiase nyina aye de ahume menka what you say me ho fo monya fo me anam si wo no oba de nka da amen me simfimfim sa wo hene just what the grader abati mi so fit ya ma ti mi so o ma ni ngui o ma ni awu abe funa ni awu ti nyame ya dom a e be se hia preaching ye opa be mo ni age opa wo de be ho opa be sere ti komadi aye de edi achi yes e ka cho se e chira so eye mpabo da kese pa if you manya ye ejuma na nso aba sister brother me si minim de da o sisi a se me am tuwe nyame atima sesa me hyebre e na ma sɔre we se so de a brother ma me nkasa nche kyerɛ nyame ya dom akɔde kɔde na o kra papa na dwuma die de ekoso ma bia wo bia ma kwa no enwa ma wo di ɔde number be to ja ubedu kɔ na wotimi ma frɛ number no wo ya no mpa de ka be de e ba be fa ta se dwuma nyame se ne de yenyen etu ba kɔde apagya Mole Johnson etu fu sani nsuo mu na wafo pon sa wo wi se unuma de kwa na somebody so kan ya ne de da so alo na say fa hwa kokoro bi ho enche kokoro ano fa ni fa ye ne wo na city to asoma nyame nhira mo da amen ye da sempakani Philip mpianim ase e wo nyame semo a ne wo de abre onyankopon e wo mra Pacho aduro kura ayeye ehun omra oko hospital doctor say pala no rimienu ehun omra
to Yankopon Ewomra yɛda ase bebree awurade nhyira wo sabre deɛ mɛto nsa fra adwontofoɔ no na militi dunum ɛwɔ yɛ nim yi abɔ 80 pɛpɛpɛpɛ yɛde to honhom nnwom afrɛ ɔbɔ adeɛ sɛ ɔma nnasɛm a nam nakoa so de abrɛ nyɛ mu adwuma yɛwie a na wo so yɛfrɛ wo na waba mu bi na bia na waba so bɔ nsɛm bi wɔ nkuranhyɛsɛm bi wɔ asɛm bi a de bɛto yɛnim na nso so yɛtie wo sɛdeɛ wɔkaeɛ no ɛyɛ True Faith Church International Kodie branch ɛna yɛwɔ ha yi ɔkyena yɛ benada ɔkyena yɛ mpaabɔ kɛseɛ ɔkyena ho nkonkuro ama yɛ akwankyerɛ bi sɛ yɛnyɛma wɔn a ɛbɛba mpaabɔ no nyinaa nti ɔkyena bra ɛntena fie na bɛgye wo deɛ ɛnyɛ wo na wode ba yɛn ne yɛabɔ ka akɔtɔ de yɛ ama wo nti bɔ mmɔden na nyame boa ɔkyena ɔnso wobɛnya so mfasoɔ ɔkyena ɛntena fie koraa bra ne nyinaa nka mmom na yɛmmɔ awurade din na akwankyerɛ awurade de ama yɛ no nso so nsa ɛnka wo deɛ na mmoa na mmɔ ho ban afei kɔ na wie yei nsɛm bebree ɛna ɛsɔresɔre tumi huduo no nyinaa ɛsɔre nti fa wo ho gya baabi no nyɛ baabi bɔne sɛ nyame mu fa wo ho gya nyame mu nti ɔkyena brada bia ɛyɛ mpaabɔ ne fie da nwummerɛ ayɛ watch night strong wine na memene da na yɛakɔ asɔre hyɛ no nso na memene da na yɛakɔ asɔre enti hyɛ no nso sabrɛ deɛ yɛtoa ho mu nwum no so baabi a wɔ bia fa wo gyidie edi nwum to a yɛbɛto yɛkyi na ɔhaw ne amanneɛ bi a wonam mu no Awurade bɛfa nwum to yi mu ayɛ nsɛnkyerɛnneɛ wanka amen wanka amen wanka amen anwuma edi kan ne sɛ tie yɛn mpa abo yi ma yɛn abisadeɛ ahodoɔ a yɛde to Awurade anim no yɛsrɛ ɔbɔ adeɛ sɛ ɔntie ma yɛn Yena ya se mu mayina tie ni bi tie ya Wonya papa what you do ni bi ya tie ya mi nwanwania papa ya se mu papa you know your papa you know Janibia Children for so I wanna tell you ni bia somewhere. You know your papa you know. Tell ni bia. What you ni bia? You man you know, Guanu Abipaniso down for Dway. When you what you do, any be some way. Yes, I'm my baby boy. What do you want to do?
Yabakasa we are Bama. About why you bet you Nasha on Sunday. Yabakasa we are Let your man up one was to drink on good play. Yabakasa we are Bama. Midwasunia didn't have one. Yabakasa we are What would your papa tell about your moon, Papa? Yabakasa we are I read my swear, my brother. Mibakasa mi atre Enyamo Awurade enyamo Awurade jeyino Ebrebra ni awuti abubuafo nyame ka yino Yabakasa mi atre Awurade na nenya mi bro Awurade bro Amauram vino Awurade bro Ensam duanu manager Yabakasa mi atre Enyamo Awurade kamio waka Joseph senwa wa wuti aduani bia ya flower Yabakasa mi atre oh mede Yabakasa mi atre So Radis obey in a near in China. A bay of mob, one never cares so much. Disable here. As some gray over your mind. About 2 million. In here, say, the best one above 4. I'm on my back. Nabibia, ya some gray. More for me, yeah. Maba for
ya trawo Elia nyame ya trawo Elia ni Elise nyame na wajidi eza baba kwa mai na wajidi eza baba kwa mai Elia nyame baba for me Ebradi die bibiara anso ye Wudie bibia anso yo nyame apofo baba for me nyemo baba for me Enya yino empire baba for me Anjanduzi awusi abrefo yi Nyonkonu yefra wadro baba for me Ebradi bro Ebradi Yesu baba for me Mama yefra wana bihu Eni yame ya baba juwa Asundie nyamia baba for me Esiamu ya drewo Ebradi Yesu baba for me Nyamia baba for me Nyamia baba for me Meja baba for me Rabia baba for me wajidi eza baba kwa Meja baba for me yesere nyankopon se ọma abọfo emra Ghana sase so sabre yigiro kwano yehu akoda na empesi yebehu bi nso na eyeden a abatan apemfo emrewa ne nkwakora befai ti e fasa akonya so akasa kira manwofo ni nyina se obia o kasa wo kano maninya asomdwe de na nyankopon wasi ni hene dada